Ghana de share mo bibia aha premo ato afi na odi wafide na ato emu akwaba edoba HYTV and afi so Yorke FM so ewia prem to bre akan kase a yensa kan we omanmu de de nsentwerofo akọ omani ntwuro ene ne ntwurada so akọ chocho nyina kpa na samufo nso asem krogin de nani na hwehwe niwa ahwemu asem kama ya tworo ede agun krata so ena menso pesamaka hene matenase a magi adwana meba bebe se de ete no na mede ababe somwo se awia prem to bre akan kase ewo HYTV ni Yorke FM so kase no de ebedimu akotin ni bini ukopiem ewo abomosu a eyade a Deputy Minister of Education onimonyamfo John Intimfojo achese school adan ya omo sha asese omo si e de apete potem ho no aka kra bi no mo awie na ogefo obusum ye edi enimu yi e no mbepa ho entoma sanso e na ye bekwa kopiem e yo manfo nyina enimu asem se radio station bi a e wa ada ne din ni radio ada enipa bi akwakoto ahye won so abro won se fumfram na ho asem akwakosisen ensem bi ka wenum ho e na yesin konya a ye de ba besom wo se awia prem to bre akan kase ewo HYTV ene Yorke FM so na empenise okoto se bodon osi apata so na enye ni pemu na emom eye obi ena apagya ne de na kwakoso na awie ebi a wonam kaso ne mpotamu ba bia obehu se oba bi nafu awuro tintin be ti sese na ne mu abusei na ne nante no otwini nya ko ne left right na otwini nya surprise before him na chese obi apia na najo na awie ne nyuma ko ya da roma no mo apia me de kase ne ba besomo no yamfa asida eni kabia emfema Adams boutique yesi ntade ne doso pa obetimi aba bejo de frɛ ahomatrufu yi entremu bi ho mbebo de eche media 0243 708485 0243 708485 and afin so Yorke Estate yesi edoso pa ensa asene abusu se ya atam obetimi akogibi na de asi school dime aso dime any hotel ne obako ni ade bia 0243 708485 and also ede eno okenkafo awie eye me His Excellency Nana Kwame Owusu Nana Tino the Archim President afi ensemno ni nchiremu ni yanshase ani esase afri abomosu na sane ebeya ehumasua ebetimi afa ne ntoma pa afra na sa ehumasua ni mu a oman chichiriye ebeya den pa ayete se kokromoti se usa ne ho bopo a enye yie na ehumasua ni oman mu a aya na oman no ebo asasa eto asayeram enti Ghana mampani His Excellency Nana Dodanko Akufo-Addo ye ne se ene obebo modin SCC school adan pa ayade bia eye oman mu nyina ni mu asem se Ghana mampani bia befa adwane tena so se wi ene omo hyase atototo niam yie kakra se ehumasua de betimi afa ne ntuma pa fra nti obi aba obepia no baako ankrata bai baako John Dramani Mahama bai baako ena nanado nso abanso no nso apia ne kakra na abomosu Ghana mampani nam education minister so abedi akiri akasa de nsem atudwa akere se bra obo apro na wokohwe potamu ho no ohamu enchichemu aduokunu ensia 96% abomosu school project eyade a awie enti ebe se ogefo bosumi aye ba besimu no ene edapot ndi omanfa ntudwa nenso ogefo bosumi aye ba besimu no ombehwe na omabe power school adan ni nyina ho ntoma kama na asase aye adwuma na school for asase akom ayekyerkyerefo so afa omo chalk any register any papers aka nyina akọ akọkyerɛ ade ama bia akọ kama na yentie sɛde onimonyamfo John Intimfojo ejina apaso no de ensem etudwa Deputy Minister of Education ekyerɛ the abai yes mako edu across the country ye bi nso kwasempe sanso ye bi nso bosontwen girls na akọ diaso
weja nom ne awaso nom ne ade nso a all over the country no ye bi. Now to go straight to the point, ubaba musu a edikan no there were 2 big blocks and no classroom blocks. Baako 24 units and baako nso 29 units. Now science labs mako ewom 12. Answer san will be a robotic centers and your ICT labs nso ewom. Eno atire no yes san wo dormitories e man de enko mema de enko a ni nyina mu so kama ene yes san so library eno ate ne ho eno nkra no bekum akokenkan eno da nchen a e administration block e wo dining hall kese pa wo betimi akotena ho adidi kitchen so modern kitchen so e ka ho ene wo assembly hall so mbesia ayenhyiamu aye assembly eno atire no yes san e wo bia a teacherfo a ba kire no ye nya wo mu no mo enko high down baby ma and you see 2 blocks no teachers entumi afa 12 teachers dey be fa. We want to get this place ready by the time BC for a be place wo mo akọ SHS no won abetumi abam ababenya adesua na ohwa die baby abegyina abomosu STEM school state of the art facility a de ba besesa said ye umasua ye no particularly at the senior high level am pempi na bi so kwa brochira na nkura no school ne kro facility we wa kande we wo abef facilities abrochire facilities boa makura no onya nru 12 years kura no start ye invention ye nneoma kese by the time obedu university ne kura no otumi ahye mfidi akese no enu bi ne de ba ha the quality of teachers de be ba any training de be ma wom any facilities de ba be good lab ho any chemicals ne akandie bia ebema akura no se owo secondary school kura no na dwe nyina ye engineer na mpono na dwe mu abue beyond the abstract theories ebe kire no na de ye kire ni bia no owo ho emphony clear owo ho practical facilities owo ho a obetumi aye ne practicals na mpono watumi ehu se aeronautic engineering na pese meye ana aviation na pese meye ana mechanical engineer na pese meye da ache biomedical engineer na pese meye ana pese me go into artificial science na robotics coding computer science and engineering even at SHS level no owo sa akade ni nyina abusia pani ayete ne nkan soafo abedi akire ema enhomasua asoeye onimonyamfo John intim fodwo ne na yekoteye no yenso firi wana yemongura mu ewo adan ayade a na wotwi mu na ebeto odwa se radio station bia ne didi radio ada omu wo ho omu di omu dwuma kra omu nkohwe a enipa mema kantin kapa nwotwe na omu bowura station ho na omu tam konso no omu ato grass ni mbura omu fa mic no ne de awura ba akuyam na ya fa computer ne de twa MD asum hwim bure omu say yes enso buru wa no akasa buru nkasa peten me so omu ahwe yie pa na no na mrase bedwani a owo ada ene ne mpatamu eye onimonyamfo comfort doye kujo gansa eche we de ensa dansa yem kotojogu fom mpa ibomu ara okotosra ban se aposifo enhyase oma aposifo bebre na mra na omumebo adwumayefo a ewo ada radio no omumebo mo ho ban pa esanse ba bi omo aduru ni de omo nkwanda asaniyem enti aban osra ban ada se de obatan bia besra de ama ne ba ena ono so sra de ama ne manfo yi enti aban hwe na ni aposifo yewura IGP Dr. George Akufu Dampare muntu ho na mon tan na moma aposifo metwa dwumayefo a wo ho nhia mom ho ban tsade a obi nim ochena de besan si anesa de besan akofa ba esanso omo nkwada saniye mu pa yantoa kasia no so nipa na ye hwani onimanyamfo comfort doye kujo gansa
nimfoni na eda so no onimonyamfo comfort kujo gansa ono no yamra sebedwane de ma adehia ewo ada ene ne mpotemu na asem kro ya ho ena the information minister soafo ono no ohwe amane eboso onimonyamfo kwadwo oponkroma ono kro ya nso no yamra sebedwane ade ma adehia ewo ofo ase ayirebi abato mpeso asomia mikrom na wachese sa ensem ya ekoso ewo adande ne mpotemu yi o abanyate videos etwagu ye nyina omo ahunu console baby aneda microphone baby aneda said na computer ayanchi na emuna akwakoto baby no omo ahunu nyina na omo de ebo anohoba se eyade a wona ya buru won no ene wona ebedi sa anyamena asem no aban ehwe ene aposifo atokese na yakwakwachi omu nyina ema yedi omo akwakogina emra no edi omo akwakogina emra no na emra no ni omo adi ni yie pa sede ese na efata omo sire obi bia sonso anho kan ye se kwakoma to yem na obi bia nso a wonim bibia fa saa adie hu no wodi ebra na beyi omo asotire na ombechi omo nyina de omo akwakogina emra no na emra omo ni omo adi ni omo asepioto baako nika baako na omo ahu sede emra ne nso te na omo ahu se emra ewo Ghana ha patapa pieto no enso ye de mra na euro onimonyafo kwadwo oponkroma sei no kan yantua kasebo no eso yetua so a na afi yekọ akopiem ewo Bono region na eyade a nanu ya aban ebo amane se oba be ye re-registration sani ebe ya bibia betimi akonkan na akronosem ene abonefosem aya efaso efa nkrato enhomaso no eto etimi abrase anase eto atwa krakrakrakrakrakrakrakra na nse wo ho abeti sister ni o London abrochi sani emanyi nyina yade ha dwe tete Ghana fo papa amanfo asu wo ho a yesi yasane oniam afiri ha nti so fa webra wo ha obohuna ya hack account ne ade a na yade ha manfo adwen papa na manfo su musu yen sa aban ate ena o se oni apam no twam no oni telco MTN Tigo Airtel Tigo any Glo Voda nyina beto kese na ya ye registration foforo na amase se obi kobokro no bi a omunsa etumi aka ne 10 na omu ahunu baabi omu de se nipa ko ne begina ne unya de o number ne frɛ obi apɛ wo identity bibia fa ho bia betimi aba na omu atimi afa akofa wo 10 na bibia atimi akonkan eno bɛbɔ mɔde ma bambo ensem no atimi akosoro na eno na so omu ya na ebre na ba beso bra aban bo amane so omu ya re-registration no Ghana fo amfa na asemhia nti obi atwentwen ne na se na se tretre won fiafie mu saa na ebra ye de seto ho se ye de ba be re-registration ne so ye na afi na Ghana fo se afari ena omu dimirika ena omu ko board dumping ewo MTN office ene Airtel Tigo Vodafone Glo omu nyina koji dumping ewo mu office na yenkopiem ewo Bono region sunyane eyade a yensenchuro ni afiafrema ewo ahoma ne so ayene ne eba ba twetwe nkomo ede afa ho obo aprode fa Bono sunyane mantem mu Bono region ekohwe said your omanfo esu tiamu se ebeya aban entresa re-registration deadline on trem kakra mfemo esanse said the ade na si aben anhwa berebere na ntimi nye wo mo registration na ansa na deadline na timi aso yenya yensenchuro ni afiafrema wo ahoma ne so afiama hai ne gen so minya bema emo akwa banso ne gen so boya amane ukoya no den esiye yo madawa se na machia woni watie fo ne na so ma mo so makwa ba e de babuno mantemu ahin ko sinyane ha na betia bia ye ya manfo agichi age trede ya wono ekoho akoye sim registration
ya say busumi nyeni ye de ni we wa won register wo se mo de na say wonti ni interest wo da fu bi message e mo no so interest bi e na wonti ni send obi sika mo no so send obi na say akoye awefosem na eno na me bopini adihye ya won mo botenku wo ho etutu won mo no na dodo no ansem ya wo mo editu dwa ene say wo mo sa ba ya dan say yemu tanka obama eye nibi abamu adiama wonu mu a esanse wo ho chenku ya wonu mu kobo ebo ho no te nipa aduonum eye 50 ne sese wo mu register wo mu a nipa be ye oha ene de bo chenku e wo ho no mu wo mu be wie e bia na nipa aduasa no matine register wo mu ansana no nsia de bo amakokwa afro pata no na sese wo mu makari na e sa kofie wa bra ye register wo mu no na sese eno so akwakoye awahosam na wo hye nisia nipa be ye du wo kromu na efiafe ma me disa wo say moye mo Ghana card na se moye mo sim registration emu ye ni ga ka che me so ma ye Ghana card ni registration no sim registration no emu wo twen wo mo nyai na se obesha wutie wo mo nsem na che se obesha e ade a wo mo register sim no e wo mo nye mo Ghana card ni do so se wo mo ma ye ni enu nti wo mo sim na che se wo mo sra ba ye se enka wo stand date no na wo ma bre no enwa se de be ya ti mamu ni bia betimi aye Ghana card ni bi na boa pa na efia mami mi se o yenim se aban bo amane se ye de Ghana card na be register na die bi nti na omo atana hwa na omo antimi anya Ghana card na ma registration edu no omo asan akobọ dompim e wo offices ahodo se omo kwa register nti na omo person omo de na register for now me ya be ma me da wasi ya be sa Ghana card ni sense me no etu ntwaye e me say me tima mufu bi omo ni mbe ya ade ye ni na enti ye ho asiye e sense be tunu ne bebre kura wo mo akoto santene ekoye Ghana card ya be tunu ne wo mo sankan wo mo ma maji sukura na ho asama kwa akoye bibie wo ho na chese wo be sha ye anase tima mufu ya Ghana card ne kura wo mo nye ne do so enu nti wo mo ba tisen ka ban hwekura na nka ho no ensem no entwani asase registration as abamu esan se wuni Ghana card ba de wat nyafa ko ye registration se de wo mo sie se ye Ghana card no mo de ba ye registration no enu nti Ghana card no Ghana for extra wo mo ni ye registrators ni nie yo san se bebre wo mo nyaye no enu wo mo register ni do so na nka pese wo ma sa ko ye registration Yomu se mina ni se aban sendi ma womu se de beya umbetini aye Ghana card no na womu nyomu card ya na bi mo pokura eche womu se mu se womu aye Ghana card na yi okoji ye de ko registration center wo se okwa ko register ne semu a okoye a womu se ne ma ba ko mi di entwaye e wo card no na se problem wo card no mu ya no wo de ye hwe ya wo de register ne semu na enyi na se meaning se Ghana card no hono ena sese empanyimfo hwe matimamfo nya omo ho ntiase yie ansa na wo mo ede eye sin registration so be so a nka beboa na wotie bi mu so nsem a wo nsem a wo mo kare na ne so huni mfaso bie bia ya e wo registration yi so say yes wo say ye friend say eye Ghana card yo faso bie bia ni wa e wo so na say Ghana anase empanyimfo se won mo kete say won mo enye bibie dia e na wo mo ma brani mu enwa se de be ya timamufuo Ghana fuo ni na susu be bi sanse wo mo nyeye no wo mo ene do so pa kura no aban bo amane se ye be ye re-registration no enye nne afia etwa mu yi ena o sha se kan ho asem bo ho dawura ma nsantrofo so yenso ye bo ho dawura e ba ne se na omo atwi omo ani na omo antu ho anamon na afi na omo akwa dompemu yi mimi abema obetiat na ye fo no ensem anya won mo bua payo ebi o wa me ni mu kasa wo da so twa kwan be pim sa bro ya ma no da so yi okay esan se wo kwa kobra ene bra ochina bra me ba me san ka me Ghana card no adoso utie ebi no ensem a
ebi owo a e dia baby a ye registration no me baby owo obetimi Africa be mienu ananse ba ko ansan wadu bia ya wo ye registration no me ka sai e bia woni ni sabi o gida botu sere e bia kakra wonya ne ye hantu mafo ya wo sa wo ma ya wo hwe wo mo na kakra obesa nya no odi Africa ba me ba ye me Ghana card me ba ya me nsan ka Ghana card na me konsapan no ya na ha wo mo pa enti bi owo a ono baba ko mienu miensa no hwe na ne nsan ka ne Ghana card ye na wa hu se e bia sika o twa kwan gu saa no ene won na mabiem enu nti atenayefo no bebredi wo nsem to dwa se enka da bo pa senka ban be sig na ye bi se enka obeye registration no se bi ni Ghana card no anase se free registration no sentence to sentence se ye no se abato na enu nka da bo pa ama Ghana fo ye ni na ye de hu agimu na de won ye bie no no so atumi akoye bi kansen prempre ya de saban se ma se busu ni ye deadline no and odi close sim registration dia enie me kan si people say wutie atnayefo ne nsam ene Ghana fo bi ensam wana se wo mo nyeye no o mo do so pa enti o mo susu se ebrebe na yemfa deadline ni enkodu wo mo kira wo mo nsam a nye se e bi aban fa busu ni enu ana se na se enfie Usha Ghana card no bi munye empokura no mabaye sim registration no nti na tete abanyan to wase ma wono mo to wase pa on fa bre no de di mu enka ho ma wo mo e de be ye beboa mo mu nyina timi akwakoye bie na wo mo nyeye no ene doso pa afia ye beda se ne yamo ahome so apensuo bi anom na se nyame adom na anwumre update bi aba nso ana wo de abrɛn abusuafo yensenchuroni afia frima ena yekote nenka efiri bruno mantem ni mu na hinkro sunyane na yantoa kasebo no eso yatoa so ana yekwa akopiem ewo agudie agoprama so na eyade a Eric Ejei oye communication member edema NDC amanyoku no na wo chese sene Ghana Blasters omuko ogokansie afcon ekosui omko je penie na omusi akan de edikan omukosi ye no ene ankoye edikan krampo no omde kan ekosi anyonkofa akansi omne Algeria chi omunnom omaka yensa omanti yensi mu adabaraka kwaya rehosem ne Ghana fo sun ya kan ho asem saa cheso we kura kire se yan ho bua no kura ensiye enti no anya de afcon no kura ye kono ye betimi akosi baabi enti na be ya nka nkwada mfa mobo nsan na nkobia ndafie ohu na asem mfa na asem kono ankwaje anim gwase bia mfa mero maame no papa na okan bra Ghana fo tufu Ghana fo Ghana Blasters enti na de dia ne mranti na Milo ya mfa ka ba anka ho na ye de saa na ye de koi Milo so de onom ne saa nso a enye de agese onya ka ba ni brodobi eboso ya mfa saa na ye de koi na ye koi na ye shase afcon ye first match ene aya de bia Milo no ye betimi anya sugar bi wo Cameroon ne de agum na nka emu aye frem kakra se Cameroon fo omo nton sugar ho ena omo soye mu ka pew baako ene ye de betina afie etwa siesie hu enu ade ye anche bia ye ne Gabon enso di siani aya de bia bia na kaba ye nhwe se Cameroon kuro ni mo ton kaba na nka ma ye ti no eni asesa se Cameroon fo se kaba no de aka na ye omo dia enti omo mu obi abi ena omo nkwa afa nti omo de omo akode fo omo ko omo anim ena Ghana fo gina mu pan did you wa se baako go yasia kan kakra ni apom 87th minute enkofu is omo tete kwanchan heya eno Gabon fu omunya omumma shot baako na su piu na Jojo goalkeeper Freddy Jojo wa hwe Jojo ayededa go no ogina mu anene na mene nsa ho na omo ateka no ya de bia did you kra interview ye wa munemu na nanim ase we fo ye small omi ye small anya dia ombetim ni Ghana si akanso eba na chese aye 1-1 draw enu na Eric Ejei chese Ghana for Blasters for
last game eye echina ne yifo edibesi ani no Comoros edibesi ani no ade a bowie ya mmerafie because enya de ebefoi Comoros fo no asanso no de ya asan kra de na enya Blasters bechi anom ye ka ba miensa na enan nti bowie ya mmerafie nti ba fie nso a na di sika ede koye no kwa kobu akonta de abekire mo nhwe yie no ameka nkire nse di sika $15 million na akodi goes de entre egu matena mu mebu akonta papa na ensesen kaye no mo mfa ntomilo wo hono mo nom mebu akonta no mfa de akanyi nyina emre yen isi Ghana obia performance is a Blackstar. But Blackstar the ombe ya no maye no. Omo performance no ene Akufo-Addo ama mo difference bieni. This is a football club. Yes, and I say Blackstar performance with the team. We a football. And I say Blackstar performance na omo bono. Ene Akufo-Addo ama mo difference be no. Second of all they know. Baby anye chroma system ne be biagija. What dey na we any issue. Omo last match ni we a omo fancy sanomra. Sisika no budget no de minim omo de send na Well, I'm not privy. The omo ka ni hu omo di. Now the nsesa no. Ene here because school feeding nkwada no bi nya aduane ndi ne mfa nko tuaka. Nkwada da so team ni ase. Otimase amanfo hia nsu pass on benom. Nti momo yusu sika no rough kakra na aka na Mustafa is a friend minister Mr. No. Oman ni na de kakra aka no mo because at the time ade ya mama Ghana for who need that so no why na we dance wetin kuna na za why ye ni Ghana ni tia sika akono mo de ade a yesi Ghana beyond 8 ya nya di be di ne de keka ho ne ye kofa Ghana ni so nko chitima ye wi tournament ni apam ne akofa mido ana milo se wo mra se no wa tia ma ya no akwano mbo uhu de yebo obi ebo ni dio ana de twama wo kra ne keeper na oda po no onu nim se sa bebi o kra no se boss of 4th was a 3rd division o you bu chen house keeper na house keeper ne ti bench or you go change kotoko keeper. You see, we do these things and na my local league na nya kono dan because ball na mabuni no ball Ghana no. Ojiri se house team kra na e de mo kwa tournament wan Kenya. Akofu fankofu no buni ashabab for na bobo na kodinam. The team so mo bo de. The captain or bobo you no Arsenal for Arsenal ya fa for take party why onu so crab o ni no and me say team here they should admit it because the Black Queens cry na call ya nko be bibi because they are cause no aba say adini here Ghana for me drakra Ghana for na fa pen temptation and combination we say we are mo nya calculation we dey broken heart no ready o no because at the Black Stars match na say ya you see here mo kind of quenching nipa team wo ho e be yank in deserve no be 4 years yes say yen tournament bia na yen scout the quality ones na yen form nya adwuma abuchafo na Eric Ejay NDC communication member ena yete nka say okasa de afa Blasters ntino momode na say mo bom last match ni wi a sika bi ade ma mo amode coin mo mebu hu akonta na mo mfa nsesa nsomra mo nhwe say nsesa beka because mo ntimi nko gise anim guase we na mo nko disika nyina abusuana kase ebo ayebu ano de besom wo HYTV ene Yorke FM so no aha na berebe makwame ade nyina ede asi na yenhwe ensem no die eto dwane bini yekopie mu ewa abomusu na so afọ abedi akira ono ena ehwe adesua ehu nsam so onimonyamfo John intimfo jo akasa de achese abomusu school dan ahodo a musi no aduru ohamu chichemu eduokono ensia 96% ka ayetom ne bro na omo ahwie na omo adan na di ede ama oman no na oman no atimi ahyase ede edi juma ewo afi
ɔgyefo bosom ya yɛkɔ mu no emu pɛpɛɛpɛ na ɔmbɛhyɛ ase adan na di sanso ne yɛkɔpie mu onimonyamfo kwadwo ɔpɔnkoroma ɛkyɛ sɛ enipa a ɔmokɔ atake adehyia a edi ɔmodwuma wɔ radio station radio adasoɔ na ɔmo bro prepra wɔn sɛsɛ ɔmo studios nneɛma funfunam no aban ɛyɛ saa nneɛma nyinaa nhwehwɛ mu na ɔmo a ɔmo kɔ di saa adwuma no ɛne agye se yankyɛw baabi a du bɛgyina no ɔho wa wuti bɛte wa bɛhu sɛ yes noko ɔyɛ gyeɛ ɛnsɛm bi ka wɛnum ho ne yɛboa no de bɛsom wɔ sɛ awia prɛmto berɛ aka nkɛseɛ wɔ HYTV ɛne Yorke FM so na nnwuma ko ɔmo so yɛasene ma yɛde nsɛm ne nyinaa bɛsom wɔ ɛyɛ han Yorke state saase ne dɔɔso paa baabi a Ghana hafa na baabi a wobɛtumi afrɛ na waba abɛgye wo deɛ bɛrima ne nea wabɔ bra ɛyɛ agyapadeɛ agya apapa na adeɛ ɛde agya ne ma enti wanya hwe kora wamɔ bra kora deɛ na ɛnya asase pɛ bɔmɔden na tobi na fato wɔ wate abranteɛ afe na wobɔ bra ɛmfa wo sika nyinaa ntɔ tilapia ɛntete ma walangadwoa ne nwe fato asase fama fagya na daakye woni hɔ nso yɛ bodin de aka asɛm me papa asase ni ɛde yɛnsa akyerɛ wo fie wantimi ɛnsi kora wo matimi si 0243 708 485 0243 708 485 Adams boutique ntadeɛ no abusu sɛ yɛ atamburo nya no ana edidi new year yɛda so promo no yɛatete so ɛda so atuam saa kɔpem Easter enti o twɛn dɛn ɛhɔ na ahemfu edi dwa enti bɔmɔden na nso da ho fa bekyire mu Adams boutique bɛgye oniama bi ɛwɔ ntadeɛ mu no fashions ahodoɔ nyinaa wedding gown ne ade nyinaa obetimi aba beyi wɔ hɔ ɛda fam wa wotɔ wedding atadeɛ we wi abehu sɛ yes watɔ atadeɛ wayi ni low no ahyɛ ne high ɛkyɛn kantamanto deɛ nanso we no ɛyade a abrɔfo no nya yɛ ya ne yanso akɔfa de aba bɛsɛn boutique hɔ nti bɔ modern frɛ 0243 708 485 0243 708 485 nanso betimi akɔakɔgye wo deɛ awia yi wɔn a ɛsɔ masene boaboa kyinkyim fidie Uncle Ben ɛwɔ mu ɛwɔ MCR hɔ ɛna afei aseda kɛseɛ no nso mfɛn kɔma Mr. Sakɔdeɛ owura Sakɔdeɛ papa ɔno ɛna ɛyɛ CEO kɔfa by HYTV ɛna ne ho kani ɛnso ɛyɛ Mahana Sakɔdeɛ ɔno nso ɛbɔ yɛkyi dɔm ɔmo so kura yi mu yɛ general manager ɛyɛ owura Ankara Clement Albert Okamafo Clement enso eye semufuo ena semenhia enso ka ho bi Nancy enso MCR ho okenkafo awiei eye me His Excellency Nana Kwame Owusu Nana Tino the acting president afei Jebrey ensama hodo bi wo ho ene ye besa sinkonya ewo enkomo ho we as a twema mentwe ena afei so dwumadi ahodo no Can I say life worship? Semenshia the triple action.